besenya na ko ba fa so na keka ne shi na de awari go ba na awari ani kanim no na ko pa fa so ama awari atisa na etumi aboa ama awari ayi basabasa bia na etumi ayi so enema bi orma enema be pa na de awari jaye eba aja do busa asem enema bebre etimi de awari jaye ba obi o hono ma na ope ndokwa awari mu ndokwa na asana ndokwa so beba na bibi so obi o hono ma se so oba o be ma de na medika aka be ma bi o hono ma na obi a ne nsachi ya ti ni ti modenfo oni abadan onwe afran se ne yira one neti enti se wo kana se kaka be ma ti modin bia so o ma ho kire ba oba no eso enti se nya basa pe na oba no ofa no wadwe ati modin a wo na ti modin sikasem obeyi sika ma wa aje se waje bibia fi wo nchen wanye bibia fi wo nchen ansana wanye bibia ama eti nipa na oba so na be ma tia ohwe no se je ni suban ene ne de sitie eti wo hu se saade na one ne yem emmoa na wafa ne wadwe eti se ekoso a ba ko mienu miensa ebeduru ba bi no na be ma no oba na fa ne ho adwenti no wo pate no ho owasema me na ware bi bia ena bibi so tokọ betimi esi a emfa ezimode no patwa no wade no na beka ho ama na abeyi mua so wa mu aha wade no beka ho na abeyi mua witiri mu wade ya akọ ho ma di kura anye on to ade bi emfa ma akwara kwa no awo no kra so be obema kwara na ya yese wa ka breli nyina beda oba no so nto ba no hu se adwene kuta wo no bobra kwa ni mu a enye yie ade amokyere beba na wafa ne ho adwene tumi de wajai tumi de wajai ba me da se pa